I travel all the way from Canada. I come to see these prophets. Or you will be a citizen and what the digital television show. No, they change the whole Canada. Or only the number one prophet. I come the whole Canada. Abushia mechia mu nyina ewo yen Awurade Yesu Kristo dimo asa wo hwe misisi a eya na ubisa ho se na da ben na odifo Ogyaba obesan so aye asori biem yesi wafo do so a wo ye ni nyina ya chichem ne wo time a me de ko Zambia ekoya asori me wo time a me de ko South Africa ekoya asori na me wo time a me de ko London so koya asori sa time we say data me de be ma wi yeshia ewo Accra Madina Abukubi na a serious prophetic service ye de baba be hwehwe yenchi ani yenchi ni akoye nananom apenso trustam ne kan se bi se ye nananom aye bone na yen na ye so ho amumuyo ye nananom baba be wi mokobi ama yen na ye ti hu fifire eyampa ekoso wabusua bi mu won se wona na bitina ase na sa wona na no na ogoro abosom goro nko a moni ba mo hoso no na abusua ni nyina mutiri akwahye bosom ase muni mama mre bi etwasa mo yafa ho nti wona na kro na ko peja asa de kro yi kankan nyame besi fie oni ho afi na wo beda beso daye na wo da nsuom obeda beso daye na wudidi obeda beso daye na obi na woda chese enioma basa na ekoso tia wo e basa ahu e pacha wo enya ne se wodidi amen enuti na ma wo soso sa daye bone no ebe ko tia wo hyebre eno ne basa wo hia wo bia wo hunade obi a Awurade kasafa ni mu na wakanioma bom na wakyerɛw sɛ fa wee kɔto ha na fa wee so to ha na obedi adanse. Hello ebusiafo ipamocho your friend Janet me ba transformation factory a ewo Accra Madina Abukobi nyankopon na yedinfo Dr. Ogyaba so asesa me hyebre sɛ wankasa wo hwa bebi a megyina London nanka ade entimi embremu wa bra odifo yi na ho den anase medifo dwuma no enka ho esamo hwɛ me a emre bi atwam me ba Madina Abukobi transformation factory na me ye me process efa appointment ho omo refuse me nanso me ba be hu odifo yi ena odi akwankyerɛ egu akwam ɔma me ɛyɛ akwankyerɛ bi a edebi ono ankasa ka sɛ edifo sam no enye nyansasɛm ne yenyamesɛm ampa ɔma me tu ensuo gu ye fie nkyɛnse so no ebi so ma pampem na ɔka kyerɛ me sɛ menya yɛ saa direction na nyankopɔn bɛsesa neama afei ɔma refuse me visa no ɔma ankasa ne san frɛ me sɛ ɔma yɛ ama me enti membra megye wei kyerɛ nyankopɔn tumi ene na hoɔden a ɔnam yedifo so ɛde yɛ adwuma meka wei ɛde ahyɛ ɔfoforo bia nkran sɛ nyame tumi ɛda ho a ɛyɛ adwuma enti wa wani da so asa wabɛm abu no onyankopɔn wɔ hɔnom sɛ ɔbɛfa yedifo kɛse yi so ɛde aboa wo sɛ wa wo hwɛ a ɛnɛ bɔgasɛm ne yɛ adwuma kasa enti meda nyame ase na mɛda medifo nso ase sɛ ɔde na kwankyerɛ ne mpaebɔ ne bibia ɛto fam na ene dey me nso megyina abrokyire nyame adom me ba yɛ bibia ɛda na kwan mu pɛpɛpɛ me chia me busuafoɔ obi bia transformation factory obi a ɔba transformation bia 23rd November ye nyina ye hyia ɛwɔ Accra Madina Abukobi ebesi Saturday anopa na me gyina me naso gidi ɛda na meyɛ me bɛbɔ wura wo hyebre mu akamu nsɛm akyerɛ wo na yɛahwɛ ɛde nneɛma gu akwan mu ama wo a
abusua mi nnome bi ne wudi asie abusua mu nnome bi nti wapagya enso ampagya wopagya kakra wasan hwe ase ama me ne wokasa sesi a wayɛ sɛ abɔfra wa utimi de wonsa si uboka sɛ akane no na nke koyie basisi ade enkoyie bibi ekutia wo ne pachawo enioma esi wo fie ha no kyerɛ wo sɛ sunsum nneɛma wɔ hɔ ɛyɛ adwuma de nyame ayama me de bro adwene ne ntiaseɛ so me ba papa enchen na before me baba no mate fellowship me ba papa ni bebo na manie no ka kyem sɛ me nhyase ni mo ana me yɛsɛ me ba sase aye Sunday Friday ade ba chi Saturday na me hu sɛ me minim ahyase yɛ me ya antina me wade chi Saturday na ɛyɛ mo timi ko hu me doctor mo ma me enuro ɛwɔ me panie Sunday anopa ne kyɛ sɛ me pagya me tikura enye yi bisum sɛ me hyɛ Sunday asenkrofo aba me den makasa me kasa kura enye yi me num nso enye yi me didi enye yi tina kyɛ sɛ ayɛ den me daboti chade chi Monday no kyɛ sɛ intesio na manum na ɛsame ti me frɛ so fujima ti me ne pa na me frɛ sɛ di hatu me no sɛ me nka me mra papa ti Monday awia betu ku na me dem ka ba na me anim bra papa na ase ma ntena sekra na papa ka kyerɛ me sɛ obi asame na ase an ko a kyɛ sɛ di omo ne me yɛ no ti papa ka anya me mama kra no mu bɛ sɛ omo kume ti papa ma me mort ordinary mort ayɛ no na me shira papa nya me nyo kese mort keke no se me no ni kaka me den no mano because me timi me ne hwe to de ma me no bompa egu so no se me nkona me nkona odofo me no mort in kakra sa me du fie akase kitua bi na me di tua no ne tram me bo wasa di munya se moja manum tatata ade na pipe rekope that day no na saade na ebo wo minimum ampo me minimum na pai dano am ordinary mort aye na ye no yi pai moja tatata na juna ye tima me timi ano besi nne ade ne ma bi wow ka hye wrade ne nyanse nyame e de papa eye adwuma na wo ye sofo na se wo ye wa adwen se mu na mo ye sofo nti wo betena se a adofo enwosira na eye nidi so me ye sofo nti ma ba me papa na ase na hu se bebia nyame di na dun me nya nu ho tie se nyame fa no so na oboa me to ye sofo na wo hu kire wa adofo entena se nya se wo bewu abrawota mo nso se me tena se a adofo kama wu afi wi ase nyame nam papa so Dr. Ogyaba nyame onhyira agye me ama nnemeti ase a me kan say nyam kan rade na sesi ade de ama wo kasa sesi ane se asɔ wo nan na wo de wo nsa asane ade beka wo nsa no wo nan abomu no ɛhɔ na abehunu se ɛhyehye paa papa bi ba me hɔ ɔbaba be pie manim penam se agya enioma bi akotia wotu kwan wakɔ abrokyire kwa sesi wo se awurade wo se me wa abrokyire na me ma me nua bi me anti bi ba beka kyerɛ me se wo hwehwɛ me nam se me wo no wadwuma mu tese me wi a na maba adam ani bo me anti nanim no the next day en ya chi me deport me de me ba Ghana sisi amayesa kwala wote ho e ka kyerɛ me se hwi ni wiase enioma akutie nipa ma se bi ntowa eno ne friend say ntowa e ya da na mom se bi atowo penya ɛhɔ na behunu se yes sunsum nioma wo ho empofrɛ mu ɛna Awurade ka kyerɛ me sɛ Kevin ɔno na te wɔ no na dwuma na akɔsɛ dua so edua na akɔsɛ so no ɛnkyɛ wobɛhu na deɛ mani buei ɛna mehunu te sɛ deɛ brother yi ogina baabi te sɛ adum Hapa Road na wabɛgyina ɛdan n'anim na wɔwoso ne ti asɛm a ɔka ne sɛ asɛm yi ɔmode to me so menim hwee ɛfiri sɛ saa loan wei na mo implement no mo na mo akyerɛ me sɛ sei ne ɛyɛ no ɛrekɔde ba akopɛ so obi ka so obi ne obi ahyehye wɔ no obuo me kama sama kyerɛ wo sɛ de ɔka sɛ ɛka bɛdi m'anim yɛbɛkyi mato no papa na Awurade bua mani na mehunu sɛ ɔmode brother yi baba bɛto loan bia no na wayɛ ho adwuma ɛyɛ eco loan na saa eco loan no brother bɛnya problem na ɛno ne nam so obɛlose na adwuma wɔ eco bank me kɔɔ yɛ na mehunu sɛ ɔmode debt ankɔfo na create no ɛde akɔ hyɛ wei sei ɔno n'anim ɛwɔ computer bi so ɛyɛ Kevin Kusi bu adum
power isibu adum oh bawusemo na hwade na hwade me hunu so mo de akɔhye nanim saa no ɛna ɔmo pamɔ no ɛna ɔmo de begina no ɛkwan ya no ɛna ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔnkɔ fie na mpanyinfoɔ bɛtena asɛm no so na so ɔmo tena so a ɔmo bɛsɛnde no email ɛde aba ɔno ne computer so na wahwɛ sɛ yɛsɛ ɔmmra na waba adwuma na sɛ yɛmfrɛ na ɛma ne ma ɛkɔ na mehunu sɛ weesei wakɔ ne computer so wɔ fie na wakɔ wura ne email mu ɛyɛ Kelvin King 738@gmail.com na wakɔ wɔhwɛ ya pɛ ɛna ohunu sɛ power sending a message ɛka kyerɛ ne sɛ ɛma ne madwuma kɔpem sɛ ɛnkranfoɔ no de order bɛba na sɛ ɛnkranfoɔ no mfa order ma ɛma ne madwuma me hunu te sɛ deɛ sunsun mu Calvin natena hɔ for 4 years yɛamfrɛ ne bio that weather obi ahyehyɛ ho no let's put a stop yɛngyae papa ne yɛ obi a wɔyɛ man of God wɔyɛ real man of God. I have been to several men of God na mempɛ sɛ ɛbɛgyina ha sɛ atane sɛ obi image but papa wei deɛ me se watumi ahu nneɛma bi wɔ me ho aka no na sɛ ayɛ nokorɛ meyɛ nnipa bi a ho megye nneɛma di by what I see not by what I hear. Dema ba be hunu no amamaji edi abroso 23rd a serious prophetic old school ya bekin kan yakotiti mirem saa dana na abeti 1932 1914 ya kyerɛw adekoro nti a abusua no eno meni asesabɔ ene memma mu ewo mu di asie adekoro nti abusua no wontimi nya nipa titiri bi agom adekoro nti abusua no sika sam ne nneɛma nyinaa yɛ tare ama sika na akɔdi baakofo nsɛm na ɔmo maka nyinaa akɔyɛ nkoa ɛde ama saa nipa no 23rd November wonu odifo Ogyaba baba behia ɛwɔ Accra Madina abuko bi anopa no mepacho Saturday anopa no oba ɛyɛ abrantem because ye bɛhya asɔre asentem paa ni apontem Saturday no saa 23rd November no ye dia kwankyere begu akwam ɛyam sɛ wobɛhwɛ wo ha ne yɛatete wo ha tu ne nyinaa ɛwɔ abakɔsɛm wobɛhwɛ wafno ho ne yɛtwa wafno ho ne nyinaa ɛwɔ abakɔsɛm wobɛhwɛ wo nsa akyi yɛatete wo nsa akyi wodi anyini ne nyinaa ɛwɔ abakɔsɛm ɛnneɔma bi kutie nipa ma a ɛtwa sɛ ɛdɔn ne brɛ yi yɛtena se ne yɛka nneɔma bom na wotumi de wo ho ɛyɛ da na wo maame antimi anya wedding da wo nso ateɛ si wo so a wo nso wedding na yɛtare ama wo bibi koso enu ti saa prophetic also we menyu hu firi na sɛ wo pɛsɛ wo yɛ adeɛ bi na wotu aseɛ koraa na yɛkotu aseɛ firi adeɛ no ne hini the root cause of your problem obotikrom house number TM33 hey power sakuna so anti tese me hu dwire me mebusa me nyame nyina sai me ne titiri so di agro mom nsam obie ni bebredi agro but enkoma koma so moboa me even chairman just MP just bebre but enkoma koma ni nyina so yituo when jaba kokura wo mti me hu dwiri me akasa that my bread no bread bi bia no osoma wo sika dokure bigi yes bigi bia no osoma me beko wo sika but at the papa bi enu wa we nya free ne ho so ni obi na ahyehye udi ho achinya betra ho na de how na house akosu wudem nti nya gidie me se me hwe ne wo TV so na me nya gidie se me ba me ha nina to betwa ampa so me ba me ne the first person of frame me pacha me din no Anderson Kofi Boache oboni nina me fu nem nina won jaba ko kra wo eye Anderson Kofi Boache hey okuta shabre papa obi so de ne bo ho no wagye we shabre de ama ne ba wode man ne ba woto so mienu na ne ba na be yeye na we mu abesom ne ba boy say ti same yon boy say ti same enye se Ogyaba any boy say tenase efrodo amanfo na bibisa anya say ade enti sa no aka yen bubo register bi edin wa ha ana say yen twama fu edin to a oba de how
udin obebo bibie hinta efa wo ha ho problem hu na obebo a kire me se me bae na chese me gidi na kire se me hawa me de be na tu betwa ampa so ye sure some na see am the first person of friend chese me hu adwini ankasa enu ti na 23rd mama me ho kwan se urade mra me use me mfa mbowura wo hyebrem ankyerɛ nneɛma a ɛkɔɔ so wɔ fie hɔ na yɛnkeka nneɛma mmom na wo efie hɔ a obi antu kwan da no wo nkɔ urade mfa wo ntu kwan na wo so fa adanse kɛseɛ fa bra doctor umama kwankyerɛ doctor umama kwankyerɛ no a within umama kwankyerɛ no three ona aka kyerɛ me sɛ menko umama kwankyerɛ sɛ menko yɛ that day na me yɛ ne 2 days ɛna ɔmo frɛ me sɛ adena ni 2 days na ɔmo frɛ me sɛ adena ba kyɛ sɛ me see so me apply me ntu kwan da me kra me apply obi timi de 5 years so obi so 2 kwan obi pɛ sɛ obi o de be 2 years one me de kyɛ sɛ within 2 months pe doctor atie nyame na boso ya ma me no me se me makoma hu Christ enkofo bi fie animunya ba ku sei ni ho wo bɛhwɛ na bibi na ɛkɔ so o empanyimfo sɛ wotwe bibi na ma na bibi na kuram ade kuram no 23rd November ye nyina ye hia ɛwɔ Accra Madina Abukobi ɛyɛ wona mabonte a wonte Ogyaba ni nyina ne sɛ ɔman Ghana ɛyi mi asi hɔ sɛ me na me yɛ Stacia ɔmahunu sɛ adɔma kyɛde ɛte me so no manfa nhyɛ me nko ame ho na me de boa me man ɛnu nti ya bɔ ma so ama me de Stacia frabemu ɛnu nti wo a wo hwɛ mi 23rd November menyi wo hu mfiri me pɛ sɛ Awurade fa me so na ɔboa wo hwɛ odi da unshi odi da me pa kyɛw yenya ho abotre 23rd bra be hia wo difo na wo wasɛm na be te sɛ wo ba na okohia Yesu ɛwɔ subura no ho wo so wo wura bi a mehia no waka mesum asɛm akyerɛ me na we die ɔno ne odifo no afine na wudwane ɛyɛ nwan ɛyɛ den ɛyɛ me nwan ɛbɛyɛ na ɛnyɛ nwan man is what wonderful man ehunu sɛ wo mo TV so sɛ TV ne Honorable Idris ono na ma haji atoma Major obusa me sɛ me na me hu no na me so me hu no TV so na me yɛ sɛ me ba ha no mu sei na ɔkyerɛ TV na ɔhwɛ because me hwɛ nti na ɔse a wo kra no Honorable bi na ma ne re agia edit TV ne ma wo enti ɛhɔ na afɛ atɔ me so bra atɔ me so na atɔ so yeah me hu bisa afika ka no wani ni yiba wo ai na atɔ me so na afɛ me mani me sei wote nkom hyɛ da wo ti bi da wo di for papa bi ase da Debi nkom bible me kwan pipe ba wote nkom hyɛ Debi ebi sei dito we die Debi sam bo me din Ekam. It's so wonderful. 23rd November. Ye nyina ye hia Accra, Madina, Abukobi. Accra, Madina, Abukobi. Na we de eye one on one. Me ni uni emi hia wa asore ho. Ni ya pejam pai bo bompa ye dimpa ya awempa ye. Ni ya kenkan ya potete atempo ni mu. Ni akwa akwohwa de kronti a wo papa diabetes, wo nana diabetes ne ku no. Ene be ku wo papa, ene ku wo auntie. Ena sisi a won so ko check ye so wo diabetes. Wo wa penso. Enough is enough. Ye ba be bo awura mu say ye no maybe ena obi adom ye busua no. Ama san kutia ne kutia mu a. We shall face it that day, 23rd November. Ebesi Saturday anopa. Ache you now so I no cry. 2016 unya kwan ko Saudi Arabia. Na wo ko Saudi Arabia, wo ko tena wo ko ye adwuma sa wo anya hwe. E na wo san de won sapan na ade ba ye. Enche wo so da ye wo hunu ho Saudi, wo hunu ho London. Me ho adwiri mi. Ho adwiri o. Ho adwiri mi pa. E wo mu se de bia me hwem hotel so. Me hwa ade papa ye na me se. Nya me fa no so ye na. Enye ize, me se mitimi hwa no ofie na me su sa me se rade papa we. Me nam no so a wo ye. Manya gidie kese me se sometimes so timi hwem kom na nya kasa me de me sa kateli no. Me mba ha dan then me first time minim nde de me se kwan bia so meba be hu papa because nyeme e koso wo mabrabo mu a me ntia sa BBC
because we any consent quarter Ghana because 2016 we nya kwan ko Saudi Arabia. Na wo ko Saudi Arabia o ko tena o ko ye adwuma sa wa nya hwe. E na wo san de won sapan na ade baaye. Enje wo so da ye wa hunu ho Saudi wo hunu ho London. And na ye ga yam na ye adwuma. Ampa 2016 matu kwan da makoye adwuma me baaye manya hwe. Enti no me ba e masa try san daye no so papa kan say maso daye bi emre bi say me America maso sa daye ne 3 times inside papa kan no mboa makoma wa kwantu mu pa de bia makoma kan che me say rade menya ya nka metu kwan akoye adwuma ahwefie san say fie e bi ni o me so na me ba panyi nso me ya enye ye me ya enye ntimi ankasa mi hu dia me ye me ma ya mi hu timi ko bebi na say nso me started say me share papa no me nya gidi sonkun bi wo papa mu enye easy me mba papa ho yo ba me started bo papa hu de ro kire nkrofo so me mba no ho da wo me started bo no hu de ro kire nkrofo so me share papa o TV so ba papa no manya gidi wo ni mu pa na me de tie bia metu anamo aba be wan pan so ne na me ba ne papa ti me hu me ho asem aka kire me passport me ba ma fa me passport an kire papa no bi anka sai de bi papa ti me hu say me passport old one ne dada ya clipping the back Bodino Edin Ruka Mohammed. Me hunu passport mienu. Ya kan bom. Ewa nyabotem ba. Passport no ba ku 2021. That is 7th August in the year. Ena eno ne passport number 99 twato. Me ba Rukaya Mohammed. No me nwan we ho na me start say me so na chese de ya me hwe no hotel so na nyantro no kretro do nsama nen nyema ma be hu wodem no me de nyankopon ase na maye ma adwen say ampaibo bia mimiruka me ba ha ebesi Saturday anopa me se wo bi ba beje ne visa from there na wo kwaje ne visa abusua bi da ho a every September bia onipa wu ofie ho akoswa so many years eno me asesabo bi dabusua no so yankenkan na bra be hia odehunufo no na yankenkan ko 1932 nyen ko hwa de kronti a sa busua we nkwa mobre 23rd November Accra Madina Abukubi eye prophetic old school minu mienu ye bebwa wura tetensem mu ni akoni akohwa de kronti a wo baako esoro ne papa mienu esoro ne papa miensa esoro ne papa sa pepepe and I was so my so ye yanko shade kro 23rd November yeshia eye Saturday anopa yeshia wa Accra Madina Abukubi ebia na peyefuna wo ba wa ye de obeye bia ye star bia bi wa kwakwo hoho wa wudie mu huro hwe me pa chaw 23rd November brane yan shade kro obi se me ma me wo me nko a ono so kwakwo pa won eho ayetawe ama no na wokona kotie abakosem eta wono nko a waya nkonam yachi a obekiro say ena me ma me say na me nana so wo ono nko a ena ono so ababe wo ono nko a na che say eye generational team bi a ekoso e pacho 23rd enu ti na awurade de say atumi wedi ama me ba ya o mam direction me kokoye ye no in fact that very month na wo ya kwanche ni we ye dan 5 months na me mess me period wow okachem de mun ko fi na mun ye last born bi wo ho samo kono ordinance to me funga menyinsan ampa so mo kɔ no ye last born ye dem no menyinsan na mens ne fie nka se enye nokre enye si eye real oba papa problem bi wo ho bia no obe nyame tumi bi si ne so na ewosra no ne adom se de ne me so for miscarriage na doctors kre ka se enye possible se metimi atikisi me ba papa se nipa na aka na nyame so se de ampa odi akwanhye gu fom no so boso me na ampa ho menyinsan amesi a 9 months mu na we obi o hwa me bia ne me se ne say mama name wasting the time enko baby na ha say na one touch unya wo ba ya pe dia wo hwehwe bia no wo twa nyame anim a won sa be ka na wa pe ba for how long 4 years e fa ni nyinsan me fa woni years no 10 years 20 years 30 years papa so de bra adom na aye ne papa nsem ma ebi ebe so we say me hwe ma me bia dance o 17 years
and so oba ye nyame nam papa Dr. Ogyaba so ama na fa yefu etimo so na me share me yire bo so wo me yemla na se de ti bia no nyame be hye ne wani mu nyama mpa so ye ba ye no nyame a hye ne wani mu nyama ma se me yire wa fa yefu a wote ya me kura bu ma adwene menti ase so Ogyaba nyankopon ye ba ye ne abofra kama wa se ye ne mu nyama ama ebro de pa adwene mo menti ase so ye de nyame ase wa de fefe nyame ya ma ye oh papa ye de nyame ase ye da prophet Dr. Ogyaba so ase timi nua bi a wo hwe be ye me na na mo mi na me da masa betima eti enye enhihye hu bia me ma chichini bebre ko bo afori bebre ba se de ba aputu ogya nyankopon nam prophet Dr. Ogyaba so ayama ye no me tufo ba bia wo bia Ghana nyankopon ache yade na mo mi nso mu yi papa we adwuma awade nyankopon na me so ye enye easy me tu acha wo bia ni boss mit adwuma e kro no ko a ba me kashi nyame die no nyam se be hu papa yi ene ma nyina adane ene wa me ya ye shira enti me sira ba bia wo bia ha bia tu so bia ntena fie e ma wo ha ne wo mene wo me papa yi wa me papa di ade otumfo ko nya so afo ye ne ene me papa enti me sira wo ba bia wo me bia tu ana mo na bra me sira wo tu ana mo na bra na wo be na wo je me ne me yire se ni di abafie me hu akole ko ana me ni ati ti me denyame ase pa wa de fefe nyankopon ayama me denyame ase just town ko from Kenya se bo sore antwa abem masa mutu na momla kumasi aton so kutuga na mumpom ko abosom bi so ni ade na abosom bia ni kwa wo de eti bra nyankopon fie na nyame nye wo sade ya ba nyame agye no saa na woni aso ba nyankopon be denyame ase ye nyankopon ase pa amen papa even kwa ya ba ya nyankopon fa o so ma me fa ya funu enye ize eni ni amanfo ntoko amanfo ne me kukura no na afi na me hu se ye nipa na eye me enya asem ko papa enso ye ji ha se di ya ye ba ye no in fact nyame afa so ya de kesi ama ye ene mi gina ha se ya mi kuta go fra fa fe aya me afa so e na mai wo fa baby nkunim afese ye di body mo ya ta fo so ampa e ka fo bia ma Ogyaba omra Ogyaba so ye na me se how be da wo su bia ma ne koda na adwenjwen ibi nkrabo sa wo okwa ho bi mo sa wo so won ti ase abro Ogyaba ho no be kire wase When say Sadia be or Honasa Woko Hospital, Nasa Omutimi at Checo, no more laughs in your own so we are the and no the man who do. I and Uti and the Yama will say, once a while we will give for me to send me. You bet me a shear, the pacho, and you may na and I will bet me the Ebia, my fan say, Empire can't hear the Becca, and now prayer materials by you. There be a bit of what. Just say you who the root cause. You who the root cause now. Near the one quanchra come. One who the root cause now. When you ever hustle, now the him power drew a quack with Tritiananta. Because I won't know the root cause. When you mad the country, I would down a draw, not but down for Biabano Bega. When you mad the country, I would down a draw, no one should I end up paying to sell. Now, no quality classroom, no musia, the BB Cosso, and yet done I will share a Jumase, ne generatica, a bra was so the watch no uncle. Then why you say tam BB Cosso, a can't be a mudu with we shall decode mysteries near Chachins and Zambia P. Now, say 23rd November. Ebesi Saturday me pacho eye prophetic old school me se me dresses akokra pa baba bigina ho na me de honhom a awurade de adom me adom a chede me de abawura 1932 tetinsem bia atwam ye bekọ akotwea ba ne ababa be ka ho asem ne ye wi a hey enno me asesabo honhom bia de atena wo so e wo Yesu Kristo di mo ye pagya ye nsabom pa ye mawa ye be break ni sa da no ama won so enidaso bia ni ho enidaso atimi aba enkofo di adanse o be pesa won so utimi di adanse ni papa me se ha me di kamba wenim ba me pese de nyame ayama me no wa twe me fitokro bi mu na wa hyen me adanse a nyame enam so de ama me no e wo se me begina ni penim na me show bi nkran hey nyame aye bebre papa me ba wo me de akwansuo anenam mankasa wo me na wo se akwansuo na me de nam na emom bibi wo ekire e wo se odele ema me enti me nya asutie na me mfa mpa ebon so nka ho wo de akwankire egu fom ampa wo se agro ene fom ha a transformation factory
ɛha na nantwia ne ho bon o free ha na waye international corn beef papa me da ase me fi obi entu kwan da eden na asie nyame ayama me waye de no nyame ayama me papa enne mi gina ha mete ha menya me visa wa wo bebo wo nsam na urade nya bi ma wo fama me na bebrewu visa da ena bomu no enne multiple visa me ntu kwan da me maame me nana mo bi ntu kwan da wabusu anim me busa me maame o se wa cross wa ye Togo wa cross wa ye Togo eya adum bi me maame mani na me ne last born me papa were 11 o kai me papa mani na different man ye siblings na me ye last born me maame side so ye 4 me na me ye last born obi ntu kwan da papa nyame anam so aye we ya papa me ase de nyame ase na ka me nsem fata o baby a we yi mi efi no ma beda na se a enti me ne obi a wo hwe me bia na me ka hye wo nkran se menti na fie se metape we ya me nko ame dia me nko na me tu kwan no enti tu anamon me di gidie na tu anamon tv so na me hu me nti wo nka me nim wo me hu ntemu anaka mabrabo asesa deda mechi ye chia ye dwane afi social mu but ye chia akoton social mu ama menhia wa papa na nka me de no me ne nam but ene nyame afa wo so ahye manyonyam se ya me kra multiple UK visa enti no me kodi pounds o kodi dia me kodi pounds daddy me kodi pounds so nyame nhyiraw enti sesi awe no betimi akwa aba me ko aba asanko aba enti no bi entu anamon prophet Ogyaba obrempon akwesi buachi Emmanuel my god na mosire won so na nya mofra de my god our different realms enti no mentina se enti eti abontin na wo hwe TV no pa na me hwe TV no wo hwe den na wo hu me sha me hu se wo level ye different sa wo hu se ne wo tapping komhye no edele echo route etu ase no me se da bi e ha de lɔfɛ kra na me bi me ba na e adum bi me se wo se san wo sra we e wo se me beta bibi my god tasty bi ampa so me be so hye ye no adanse kese we na menya papa aw ɛno na maka kyerɛ sɛ awurade abasa wama so enye tiase enso odie 23rd November ye nyina ye hia ɛwɔ Accra Madina Abokobi ɛyɛ prophetic old school. The moment I make us a prophetic no na chese wo be hia odifo o ma mehia apostle me pa cha wo ma mehia evangelist na mo o ba be hia onyankopɔ odifo ye ba be di kogu ministries ye be hwetete nsem bi adekonti a wabrabɔ na gensrepe adekonti a wo bresa adekonti edu ba bi a na ye o se kunhu ye hwehwɛ ne mamu mawo na ye wi a ye fa akwankyerɛ mfa nkan 23rd no wo ba se wo benya obusua panyi din kwa de atwerɛto pepa so wonya obusua panyi din so a twerɛda ye de wowo se wo ye kwabena atwerɛ kwabena ebenada se wo ye kwasi atwerɛ kwasi ada ɛda ye de wowo se wonimu so a wo ba baduru hɔ a ye bɛka kyerɛ wo ɛno nti wo ba boa wo ho sɛ wo bɛtwerɛda ye de wo na to pepa so wo wi a pesika 100 cedis a wo de bɛkɔ akɔbɔ afɔria manyanka ne ye di prayer material bi ahyɛ won nsam ne ye di aka ɛda ye de wo ne ho wo hia wodifo a wodifo mi kuta akwankyerɛ de enti ankɔfo di adanse nyina ne sɛ ɔmo ye sitie ɛma yɛn ɔmo ye sitie na ne hyɛbrɛ na sesa say what you need to anamo akɔba bi akɔbɔ afɔria kɛse bi bɔ 100 million ne ade me pakyɛw yɛn yɛkɔ yɛn nyɛ saa na emom yɛ mekyerɛw ne sɛ kyerɛw wo krada kɛkɛ wo wi a pɛ 100 cedis pɛ na fa ka ho na bra be hyia mo Accra Madina Abokobi saa 23rd November no na yɛn hyia ɛwɔ Abokobi hɔ anopa no Saturday anopa no na menkyerɛw sɛ awurade adom wɔ me so na wasra me wo sɛ memra
na memra me pai fa hudie ma onipa a wo brese sister ya wo hwe mi onipa bi a wo brese brother ya wo hwe mi wa ko school awie enso adwuma sam wa ye tare wo tifie wo kokko wura ma bibi mu fie a ne mayi na sam ho obi anya adwuma e pa cho we die atoto asam na nya to awie sore bra na yemfa no magugu akwan mi hwe de awurade be ya ma wo me say sro wo krada pe wo wia pe 100 cedis ne kan na bra be hia me ewo Accra Madina Abokobi 23rd November na awurade be fa no so obemma wa dance a ebebro wa adwen ene wonti ase so Papa Ogyaba nyame enhyira wo Ghana fo nyina eyeme Kwame Apia mene mehwe lab ena yakasa fi USC Papa Ogyaba enwosra ena ma yesu yasebi me kai se mra ye ko interview ya documents no na problem wom yankasa kra ni enim yankasa kra ni enim ba Papa Ogyaba e ka che se documents problem wom ye kodu embassy wansa ye detect sa problem but na Ogyaba nyamenti na e o se yensa kabisa Papa ma ya kwanche ka krebi ya kwanche ni wie no problem na embassy no omo ntimi ehumpo na mo detect nyame enhyira Ghana fo nyina nyame enhyira Papa Ogyaba nyame enhyira Ogyaba fie efise se nya nyame a enka yen so se no kwa ye be de ni asebi Papa ngosra bibi oye bia ye no kore se nkronkro wo mu a ukọ Papa Ogyaba fie a bo se nyame ena de ne ye adwuma enti mo a mo wo Ghana na mo adwen aye mo ntanta no wo problem wo ho mfa nhyɛ ho ko Ogyaba fie na kwanche ode be ma no ebema ekwan ebiebi na wo nso wasebi this year yeah yebegu US Papa Ogyaba a platform so a yewo nipa bro 1000 omunyina no de ni say ubetie na asem na ne obekire obi abeye na wo hu say onyankopon na one ne nam no ono so obeye bi aba wo so wasebi michia Ghana fo nyina michia Koforodu afo nyina michia mabusu afo nyina. I respond to the name Prophet KB Emmanuel King. I've already told you that when you have an encounter with a prophet, one encounter, just one encounter will make your life count. So 23rd November, we are all meeting at Accra, Madina Abokobi. It's a prophetic old school. You are coming to meet your Stacia there. I will be there waiting for you. I just want to have an encounter with you. And at the end of the day, your life will never remain the same. Maybe you are afflicted. Things are not working well for you. Sometimes you feel like killing yourself. You feel like ending your life. That is not the solution. The main solution, you are supposed to have an encounter with a prophet. Yes. One encounter will make your life count. So let's join hands 23rd November at Accra, Madina Abokobi. It's a prophetic old school. Just prepare yourself with just a seed of 100 cedis. Then you find a sheet of paper. Then you write the day that you were born. Just come and have an encounter. Every prophet carries a direction. So I just want to have an encounter with you. One-on-one encounter. 23rd November, we shall lift up a lot of prayer topics, and at the end of the day, your life will never ever remain the same. I respond to the name Prophet KB Emmanuel King. I am patiently waiting for you 23rd November at Accra, Madina Abokobi. And when I see your face, I will be seeing your case. When I see your case, I will prophesy. And the next minute, the manifestation will be so massive, and it will shock, it will blow your mind that day. 23rd November, we are meeting at Accra, Madina Abokobi. It will be falling on Saturday, a Saturday, early morning. Then you'll be seeing each other. Then you'll be joining hands, you'll be joining forces. We shall travel in prayer. I shall pray with you that day, and I shall be decoding mysteries out of history. The main reason why you are renting, your forefathers came to rent, and your father started renting. Your father rented until he passed on, and you are also renting at this moment. Things are not working well for you at all. You want to travel, but whenever someone wants to help you, to no avail, something will be striking each other. I can see you are passing through thick and time. This is the right time. 23rd November,
we are having prophetic old school, and you are not coming to meet any mere prophet. You are coming to meet a seer, the state seer on the land. Obushi obi atu kwaida. Oh baby, obi atu kwaida. Obushi akesi obi atu kwaida. Then I will catch that one now for 4 and no to 2 and simple as soon said, ye fake na ya wasun so many maybe anyone can be betrayed. No. Then person me catch one say me ko akamo me jam one Benjamin jam. One month me kwa. They are shocking me say me remo ya bon pay me say me hu say wo ye be about autism and pa program dey consist about I feel me to Mr. Jesus. Now you don't know who yet because it's about autism children. Wow. Yes. And so who kind what's that who said Ronini you me yeah mistake be baby binti Ronini you me free Miss Lady and come you me free or some you free or back up I didn't care you me free and you me free I'm not doing me cry who's your friend I'm moving home and I'm do that mo ya mu shie you me come ya fi and you are say any kind ya deal odifo obe hu say when nim say na wo hono mo no nya bibi fama wo eti me de me da wo ba me born na nwumre say be hu doctor Ogyaba fireman da be hu no na sise ye bie wo ho bia wo fa hu akwan mu ma wo na ne disu kama na wo disu wi a ofisa ne de enye obi na ekwaja ma wo onu aka so wadi nka ho dadaada udi abamu dada enti de make na nwumre bia fanya sudie no ntu ho anamo na mwa no na wo nya nyame nipa wa abrabo mu a do be ye bia etoti de ma me kra mi nia shaida me kra kiona me kra doctor me kra obi bia me maame ya me mo ho ban mi koi uye dia yo papa na me shira wo koso nya wo kese e wo pempen so a wo de aba bedui e na mo atum no mpa e boso e na oba e na mafudu UK isi a be bia mi kira me no kese e Leicester City papa e da wase ya me koso e na mo so wo mo aye na mo afofo bebre me shira e na wo ti nim sa de aka no die People claim they are prophet. Now so no mentina menka. And the doctor me buy ya o ma me tinya menka no. And me makuma e start to hwehwe Awurade. Afei na me pa de friend na being such that doctor Madina masacha Marvin. Me catch and say me prophet I catch him say I don't know is aba. What's it Uko dia so be. Some call lighthouse but mom prophet. Prophet Dr. Ogyaba because the Ogyaba nyame aye no abuni pa dwen na mentias with TV one day ana me chima make a koto abi TV me who say prophet be preach na me so for be ni me hwe me ti one na me him say the preaching ni ko ne say me dance e pipi ana me say there be e was say me tu anamo baby bia sorry e hye biara e was say me tu anamo because prophet no nene ye different from others nene ye ne say no si for preach ne say the nyame e use no e wosra no e didi so na ne de no e demu sonko me tu anamo so ampa me bedu Accra Madina aboko bi asase so nyame chese nyame de waje no e bro ma dwen so se me hia papa ya nka me da so me hia nyame difo yi a prophet Ogyaba na nka me da so sre awon wasem ne se akwantu me 50 pesos ni mu wow me one cedi ni e ya dom na me adom e na kwanche papa di gu fom ma me we ya kwanche ni ya na akwantu akwana shase bie me visa ni 6 months multiple wow betumako aba ako menya multiple UK visa metumi ako aba asamba multiple visa in the UK in the bomono multiple entry to metumi ako aba and me so metumi ura UK asidanka nyamedi papa Awurade show because my prayer what tifie o say we mu amoye ndada amoye illuminative to e de akọ e be yeso tena
adanse a media minim sa Ashanti region nyina Ashanti region nurses for dodo na enime it me chantro I speak for Ghana Registered Nurses and Midwives Association Ashanti Regional Branch the nurse ni bia o Ashanti region o he video yi onim say Prince deputy PR me na make say me chantro ejiminsem me ka the last time me say me bad Dr. Ogyaba ho adan for pa nunuampu ka chem say na we mo adu sika na jidie Jesus Christ Ada na me me bisa gabi senti nti sabo pa we nti aye no kore ofiri nyame ana se na naga ofiri nyame nti ade ka won kan cho se ofiri wona na anadwo na me sole fa ka le to so se ade chin ya emeba nti wo da trafie na gi achinyi se tumi eni honomo na fa problem trafie mamo bia nke kantina bia nke kase na Dr. Ogyaba esi wonjini ndia me mejinidi se nyankopon eyusu ne ye adwuma me kra obia ena wa opa visa bia no bla ha na oba ha nko ade a obinya visa ugidi nko na oba nko ade ena oba so ade papa ebeka se ye bia no ye obia ntu kwan dawo ana nyame ya de kese se ya mama nyame ya de kese nti wo a opese wutu kwan ana se dadwe bi da wo so wako ayenko me nua ba me maame me papa me bra eya kwantu a me nhwe beebi a me ntia wotia bonten a wo beka wotie de nkofo ka unya dansi entitu anamo ne bra enne wotena fa ako a woto ade so afenu matia se emu se akwantu emu nsem ye weke enkrofo bi wo Ghana omonye sunsumu niema enni omonye sunsumu niema enni omuntina mekasa samre Papa Ogyaba Brimpon baby a obi a mechiao oba Prince na ona ekase ma mentwe nkrofo adwen si ade bi so say me ma try broche no twice emfa amfa nso so amfa papa ni hia me no obo ma hinta sema akese oye na ode akwankyere gu akwam no ka kire me say ni within the short period, you know, as I said, me was London. Me na me was hasi. Now my main can't be a crancho. I did cry me a biometric resident permit. So, me in Crawford say 4 me no more Mundin can create jamming. Ubisa almost be 1 man time later, I never ba. Ukwara na me room her. And net a Friday about 4 something. Yes, I'm a quite media. Yeah, can't soon munia mania. What one must be behind her? Oh, she knew her. Only she knew what yet my jet in any biacho. My did your chance, Kohu papa no one can your mania mum. Ne jet in Yiano. May can't Ogyaba Brimpon. Near Maniama or your man Crawford. What to baby us in Yanocre and Yanocre and Yanocre. And you 3 days po 3 days pe. And as some Crawford or Mudin can jam a comedy in your mind. And Nipa bears a form dear Omudi in your mind. Ubusa, my SG said, Dibba 1 man dancer. Now, so maybe dear, at 3 days pe 3 days pe and a Friday. Beura Chroma say Wednesday and upon and be right room her, landing room her. And so 3 days pet. Papa Nyama na wayana putu jano. Bra Uba Koswa get yesa now they are former Bakokra. Kokwaji or Jie. Nyanko Ponda Sukasa, a chilenema. Would you also want to mean Kokumasia, Koakra, Abokobi, Medina, Abokobi, Koko Hupa Pano, what TV program no? On the menu to I want to go so my main candy manchero. Ah, soon sumunia Papa no, I will able warrior man and Bra, get in and a quadro. And that day,
I shall be decoding mysteries out of history. The main reason why your mom was not able to attain a white wedding, and the same thing is affecting you. It is a generational curse that day. I shall be decoding mysteries out of history. Maybe you have been cursed long time ago. We shall reverse every curses, and at the end of the day, your life will never ever remain the same. 23rd November, we are meeting at Accra, Medina, Abokobi. It's a prophetic old school. You are coming to have an encounter with your Stacia. And when you are coming, just find a seed of just 100 cedis. Then you write the day that you were born and come and have an encounter. And that day, my God will be my God, and I will be his servant that day. And at the end of our encounter, your life will never remain the same. And you shall be given a dumbfounding testimony. Is that you know that you have met this Stacia? I am seeing you operating in a certain shop. Yes. It's like cream. Yes. And I'm seeing rig. Yes. I am seeing nails, artificial nails. Yes. I am seeing you in a certain shop. I am seeing you now at Committee 25. Yes. Committee 25. Hey. Committee 25. Yes. You will be having a dream. You will see an elderly woman with someone by name Mercy Zokli. Mercy Zokli. Mercy Zorkli. Zokli. Okay. Daddy. Darkly. Yes. And I am seeing an elderly woman. I am seeing the name Afi. Hey, my mother, Daddy, Afi Daddy. Afi Daddy. Yes. Your mother, you are claiming she is 74 years. Yay. But she is more than that. Yes. You will have a dream. You will see your mother setting fire into your shop. It is not your mother. They are using your mother's face to come and do that. Because I am in a shop now. Yes. I'm seeing creams. Yes. And I am seeing you operating there. Sometimes you can even sell electricity. Hey, I'm an ECG vendor. Hey. You are ECG vendor. Business minded, but they wanted to collapse your business. Amen. Like it will happen the next month on the 19th. I am seeing 1242. Jesus. Around 1242. Like something will happen. My God. I saw fire service coming there. Something wants to happen there. And all of a sudden, it happened when your customer was around. I saw a red car. And the person was moving backwards, reversing the car for the fire service to come and operate. Jesus. By then, when they go to the scene, everything is being bent. Jesus Christ. Everything. Oh. And I saw you shedding tears. And someone came to you and was like, Sister Pat, nyame beye. Amen. Sister Pat, nyame beye. Nyame beye. Patience. Who is patience? I'm patient. Patience. Let me shock you. Shock her. Do the prophetic. That person, you have stored her name Red Car. Yes, please. Okay, Red Car, but she's Christiana Asadubediaku. That's her name. That's her name. Yes. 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 My God. My God. My God. Hey. Yes, sir. And some are me back. My God. And some are me back. And some are me back. And some are me back. Jesus. And some are me back. And some are me back. And some are me back. That's what. Alpha Sepatla. That's my company name. Yes. I sell cosmetics and wig, and I'm an ECG vendor too. Yes.
Yeah. Okay, now we are praying to avert the situation. Amen. They want to attack her. Jesus. It is very painful when you suffer for many years and one day Satan will just come and sweep away all your gain and leave you in debt. Jesus. They will leave you in debt, heavy debt. But God said He will never allow. Never. Stretch forth your hands. Say in the name of Jesus. In the name of Jesus. As we clap our hands, may the Lord see her through. May the Lord see clap her your hands and pray for her. Pray for her. My God. So 23rd November, we are meeting. If you want to have an encounter with a prophet, this is the right time. Always you used to say that you want to visit this prophet. You want to have an encounter with this prophet. 23rd November. It's Saturday, 23rd November. We are come to join hands together. I will be lifting up series of prayer topics, and we shall be embarking on series of directions. And at the end of the day, your life will never ever remain the same. I've already told you that I am not a superstar. I am a servant unto Jehovah, and I'm ever ready to make impact. I'm ever ready to use the oil upon my life to help your life. So let's have an encounter. 23rd November at Accra, Medina, Abu Dhabi. You can pick the numbers on the screen, then you hit our line, and we shall give you any information that you may need. And at the end of the day, when you have one encounter with me, hey, have it in mind that you are the next in line to testify. I respond to the name Prophet KB Emmanuel K. Shalom. Yeti wadi kuni mama